Yaje bretna se ya na ebedi nkomo na ebesua de yaje bretna se ya na onyame adifo ene nyame asofo nyame nwosra won so na omo tinyame ne no munim twerɛsɛm yɛtena se ya na ebesua de yɛtena se ya ensama agiego social media ne so na kasetia Kristo ahini no yɛtena se ya na yɛbesua de na yɛbɛkyerɛkyerɛm na yɛde ya toyie na won so ate ho ase anwumrei minim sɛ Kristo nti ho yɛ minim sɛ Kristo nti ho yɛ gibre tena se yɛbrɛ ni nti ene yebekɔ ne ntem sɛnea wo so wobɛngye bere na wasua de mesrɛw akwanya bɛbɛm na yɛbie phone lines no atum etinyame yɛ adom na ofra wobɛtimi akyerɛ wadwene na emom ofra no low TV set no one low TV set na yɛnte ne obɛka eti no ofra na yɛtimi ate de wo pɛsɛ wo ka yɛate wadwen kyerɛ ene de wɔn so ma yɛ awurade nhyiraw sɛ wote fidi kɛse ho meni nyame difo the state seer ene Osofo Isaac Papa Spino ewa yentem na ne yebedi nkomo yebesua de yebre ni nti yenkɔ ne wano akora memo wadwo Erade nyakopo nhira nipa bia sabre yegusu ayesua de prof yebre ni nti yepese yesua de nyame fie ene wiase ehemfa no mo kyerɛ dɔ me pa de metimi akyerɛ mu pa wiasefo ne kyerɛ dɔ sene nyame fie hey no kura na muka kyerɛ no that was me no na na kyerɛ olumai we wieka we wieka hwɛ and your prof before some more be say video bi dabi asem ti ameka sa no kusam sa de ntira ade ntia Papa Spino wa chi odi fo ntem dodo na nka me yan oh hwɛ asem ato me ye twa ntra to me so na nyame fie na osofo mu antimi anya hwehwemu ahu se omo ta twa ntro to asofo so na wate se yesi mi repu akwala 14 years osofo antimi anka se na nie se wa repu akwala 14 years na wakoto se de ade we de anka se ye police case osofo antimi anwena nkoho se so obi repu akwala empu akwala no 16 years 17 years kura na oya under age for them patch yes sir na wo sofo a wo nyame fie a wonim se Yesu a anko be kyerɛ dɔ ɔdɔ ɛwɔ ayemyie ɔdɔ ɛwɔ abodwo kyerɛ ɔdɔ ɔdwene mani nnua ɔdɔ tenka sɛ ade we yɛ me yi ɛbɛyɛ me nnua ya ti wo ka Bible no so ɔdɔ to ntwa da but wo nyame fie a ɔdɔ ni to atwa nyame fie so ne yaka osofo na ntimi anwene ho ahunu se there be ade de gay eye broken heart kasa no wokasa na wotwa ntra to sofo no so wanwene ho okogina so dem pulpit anim se nkwara na wurepu wo mo no omumo jabegu wetifi you die a miserable death enye night club sorry them na shawofo te ho no mbom se omani agye amasofo no say o ka kire ne nyonko sofo a ye twa ntrato no so say he would die a miserable death abra kogato kohwe eti asem we si ogato a ana ka omunua ne ba ya de obi aka say oh Jack nyabotre we is part of life. The downfall of a man is not the end of his life. Gato wiasefo no ankasa no mbeka but wo be Kristo mu a they are so judgmental, they are wicked, very wicked. Hey, it's what power do pa dia. Aye broke your soul. No kram catch no. I am speaking out of experiential knowledge. Me my experience be. Yes sir. Amma me nua sofo de nsatne you would die a miserable death. What dear you ama? Me dear me nyonko osre ani ayi mi ama na obeka chem say odo no wo nyame fie eni nyame fie biem odo no wo wiase odo no wo wiase na say ya me hwese o say ya mompa ya mfama ne president yes. I'm say hey yan kasa bibiri ya kasa pe obo say na ase edi yaw hey so far Spino asama prof kan wo hu
asɛm a ne ka no ɛɛden na asɛm a ne ka ɛden bi aso yɛ nokorɛ ɔho memɛtumi aka sɛ na nka me ne nyɛ adwene sɛ yɛpɛ bi ɔkyerɛ da na nka nyame fie no yɛkyerɛ ɔdɔ hɔ nso ne yɛka ɔdɔ asɛm ɛhɔ ne yɛka ɔdɔ asɛm twerɛ kronkron no Kristo ne yɛ wane ɔdɔ da ɛnɛ pope yi a yɛyi no yi ewiase nya asɔfo no woyɛ deɛ ewiase nya asɔfo because the whole world sɔfo bi a wɔ hɔ bi wate aseɛ Yes, sir. na wonua sɔfo ho ba asɛm a hwɛ na deɛ nti a mebɛɛ mu no meka asɛm mu mekɔ badamfo sɔfo bi nkyɛn na mekɔ no hɔ na yɛ na ɛwɔ hɔ nti yɛte hɔ sɛ yɛhwɛ TV na woma no kyinkyim ana ɛkɔtɔ Ogyaba TV na papa ɛyɛ asɔre nti ɛgya me so hɔhɔ a makɔ metoa na me so ɔduru hɔ no na ɔgyinae na ɛwɔ sɛ ma menhwɛ adeɛ na ɔtoa na wɔhwɛ no ankyɛ no kunu ɔyɛ sɔfo o no kunu ba nti no kunu ba no ɔnso ba ɔbɛtena ase na yɛdi nkɔma no sɛ na station bɛn na wɔhwɛ wei mu deɛ saa nkɔfo wei deɛ ɔmo yɛ azanfo no bio na me deɛ onim sɛ menim papa na me deɛ megye ti a mekɔɔ hɔ no yɛka wie na mesɔre kɔɛ ɔma ne yi kyɛnyi channel no ɔyɛ sɔfo ɔkyɛnyi channel no ɔhwɛ bɔ ɔrekɔto sɛ wɔtwa bet wɔtwa bet ɔkɔhwɛ bɔ sɛ wɔdi ana so wɔndi na wonim mefie kwan so ho mefie kwan so na ɔmo yɛ sport ɛwɔ mefie kwan so sport nim pɛɛ nti sɛ wota afrɛ me nimre paa wobɛka sɛ meda bi afrɛ bɛka mete sport ɛwɔ mefie kwan nkyɛn pɛ nti no mbɔ nyina gu me dɛm ɛna ɔmo san yɛ store ɛwɔ nkyɛn na de bia metwam a meduru hɔ biara no na maame no sport wɔ no ne TV no da Abi TV na wɔhwɛ maame no ɔno tɔn nsane me na meka asɛm a meka meboa Nyankopɔn n'anim de bia metwa nimre bia metwa biara no na wɔhwɛ Abi TV na wei na mekɔ ACC me sɛ mekɔ akɔdidi ɛwɔ ACC inside deɛ fo bu wɔ hɔ nom meduru hɔ nom nso sport bi wɔ hɔ ɛno so meduru hɔ nom sport no ɔmo yɛ sport no ɛna ɔmo sa yɛ a bar wɔ nkyɛn aduane bar ɛwɔ nkyɛn aha na sport wɔ no ɔmo so hwɛ Abi TV aboko bi ya ba na so gyina wobɛkɔ na saa ba ya hɔ no eti bi ko bi sa le na ɔyɛ sport sɛ sɔfo no nim na na ɔse de bi ɔpɛ sɛ ɔkɔ no hɔ na ɔpɛ na asɛm pa ante de bi ɔhwɛ no ɔno ɔte nsadwa ase no but me nyɔnko sɔfo bi me ho yɛ nahi me say ɔdɔ ni asɔ dɛm o channel no masa wopɛ baabi a wɔdɔ wɔ pa ɛyɛ rebase yampa ɔtwe row na ɔma peace na wonim saa rebase na ɔka sɛ ɔtwe row na ɔma peace a dia ɔma akora no so ho ɔtwerɛ sɛ wusie ne ba ɔse peace ne de aka mentimi fɛ ma but wusie ne ba fa ɔhwɛ di akyi ti wusie ne na wie mu no na ɔhwɛ mese ɔdɔ afiri asɔre mu ɔdɔ afiri asɔre fie ɛni hɔ biem ɔdɔ afiri asɔre fie asɔfoɔ no ɔmo preach wɔ dɔ no ɛna no Yesu nam saa no ohun so ɔmo dim de kadi ɔbaa bi akyi kiri na ɔbaa ne bɛhwe n'anim ogyina hɔ apɔ sɛ ɛda na ɛkɔ so ɔmo sɛ wabɔ adwaman Yesu tutu n'ani sɛ pɛ wɔ sɛ na bɛrima no wɔ ɔmo sɛ bɛrima no adwan no wɔ sɛ how nipa mmienu na bɔ adwaman baako pɛ na ɔmo kyɛ sɛ baako no wɔ yi na kyɛ sɛ baako no nka ɔmo kɔ so ne mu no wɔwɔ ahoɔden nti ɔyɛ sei ɔmo adwane na ɔmo kyɛ si deɛ wayɛ week no sometimes a Christopher sɛ wo so ɔmo ba so obi pa ɔmo pɛ sɛ ɔyɛ week na ɔmo wie no ɔpɛ sɛ ɔyɛ week to extend sɛ so wahwe ase kora ɛma ne nsɔre biem na ɔde na preach wɔ na asɔre saa na kofi oduro tie it wɔde wo be preach saa na ɔde wo gye animonyam nko a but atemu da mo be hunu sɛ akwa no anya papa ɔdɔ ni asɔre da mu biem o ɛwɔ wi ase I'm telling you. We are not safe. I'm telling you. Because when him say emre bi dear obi ye yenti asema me kan say hey said dear Christopher etwetwe mesra ni abasa yi so mu nim na se man sode anyina na nyame anhye me den na me buto hwa mekọ akọdwan ne common sense ka me join ni Abraham ben Moshe straight because asofo ni nyansa eni fa atrim wonyanko sofo obi a chantroto so wa nhunu se nipa wei ye twantro na de ato so wanya investigation wo se minwu I will die a miserable death but na asawofo e na eto nwom na aso dem but Abraham ben Moshe te ye no
What your investigations in what Fred girl? One again, it didn't come out say, mammy, and throw a witch out to suffer you so. Yen ni ha say na Avram bem mo say 2 cars no ba ha. Yes sir. And then no ba be, no ba be investigation. Yes sir. Was say osofo. Me dia me say kan twa ha. Me ni girl na di nkomo, me hu say girl no, and throw no witch out to so. But who can kire me say wo evidence wo phone so. Na metie wo audio bi a wo kasa wo say wo evidence e kokota wo evidence nyina na wo phone. E what happen am down the phone ne man no reception ho. Satam na mu nyina ho bi. Yes sir. Or share phone no, or share your message sa some can say hey Emma no almost see me man na chew. Gay ye wiki. Asem Avram be mu she kan no. Ever since say wo hunu say sa ga ni mom me na me sika akodi ne ho. And wo say twa ntrato me so no. Every day ofafo no afre me. Ofre me asem can say papa she ho den. Koko wanim. Anu ti na me ja Bible ato ho no. Because wa wu nuanom on be you ama. Wa wu nuanom on be you ama. Abraham be mo hyehyɛ mi nkunai saa. Kopim saa asem ete kodai. Na winim say na nse kura asem san bobo bayi. Otese mase ka chem say enso so ne so. Na girl no mi ankasa me ni di nkomo first mi hu say girl no da ho pew. No hu say wa hwena de. Nti enso so ne so. Wonu a wanya sofu no. Wonu momo kire wodo. No mo preachi. Our Muslims said the fruit of the spirit is love. Omudi omuni do. Aye kaomun kwa anka mawu e kaomun kwa anka masai e kaomun kwa anka mena form no obi anka se onu kofu oduro ono na wa hye ono na ye janiu. Etu ka chem se odo wa so dem a me metimi approve wrong say odo nia so dem na ye nya atwemfo Bible say me ma nya atwemfra odom. The very day I'm who so dunya so them yes ada. Can you imagine say who nim say asema nipa yi kan oboa? Aye den na wo hunu akwala 14 years. Wonim say akwala no 14 years na wonim ni din. Na why na okwa akọbọ adwaman so odi ne birth certificate ko. Enti ma wunyansa no kran ka bibi nti o say mate so fi hu asem. Na ensem no ade app ye ansa na wo dia kwagina wa preach aka akọ kese me say I would die miserable death. Na me shuma reverse case na kwani so me reverse ne sharp me say yam pastor ma repu akwala 14 years amoja megu ma pampam na me die miserable death. Na mu manya no kre na ade me pen mu nyam wa so dem a it will bounce back to you and your generation. Where you wodo it will be to baby no wiasia. It has said nipa condition it trim say. So what pe wodo no pen confirm wo ma do ne pa dia e ma ne nkwa so dem because I saw them who are for nkwa ne go. Say prof so we should yankwa gato for ho ana. Me say wo pe baby a odo wa e wo wiase eni asori dem because asofo na nkasa kura no mkuta Bible na nkasa kura no. Nya atwom abefra wodonim Bible no so say ma mo nya atwom fra wodom enti say nya atwom befra wodom anya odo na mu yi na di no. There's a prophet abasa de ne nyamesuma yasumi de ensam wo ho bas fi no ensam de bi wo ho hwe asema because the prophet can wa bia ma dwunim to the stand say ene nyamesum na yasum ne say mintimi nchele nyi say dia wo ka no enye right hwe obetimi akọ transport obi free you don't know the person from anywhere obeto say ote ho no obetimi aton sa ma osenom anasa nsa na wato na wo nom no obetimi etua ka de ama wo obenu mi asade but won kwa asore ma ye frɛ sɛ ye bɔ afɔde na sɛ ye to correction ma obi a wote ne nkyɛn ka sɛ o ebia wo hu sɛ ya frɛ afɔ bɔ fɛ so wontimi ansɔre ye to wo fro wontimi ansɔre no no ebia ɔkɔba ontimi fa ne sɛ hyɛ no bɔtɔ mi ka so je 5 series na second offer wo de akɔ ne bag na ekuta no kɔ de be see ye no wa ka kye ni wo be ka kye no sɛ akɔ be kronfo ma me hwɛ mo hu yi na wa position ne bag ni yi so what you say but sɛ ukɔ baby sa sɛ de ukɔ baby sa sɛ de o bi kyerɛ wo dɔ no wote hɔ a enka wo sɛ kwanyame fie mpo enka wo sɛ kwanyame fie na wa kanyame asema atwo bi so ɔnhyɛ na adwene mba Kristo ho wo ni adanse wa danse wa de ma na ene de hin because one ka aso de wana wo kyɛ no wo pam nuanom me si nya atwomafra wo dom e wa aso dem
enu nti nyaatwom na obefra wodom no odo na Kristo ka ho asem enya no no mu yi na die o eti wo ma no mususu senka ade na emmem ni nyina tentam abo e de bebo wo ba no Kristo die wonkuta bo e de nti na Kristo na wonkuta bo na ne nsam ayema e de na kuta ne nsam na adoye ni moburu hunu aye ne nsam ma anka me hunu yei ka wo hunu se wo nyonko sofo obi atwa ntrato no so ma wo yam hyehye wo ma wo nua no wo se se wa anya ma wo nua no wa anya ma me awurade eti woni pa biara ogina ntro so na ode kese wona so demu biara obebu atemuo no hofo obedi hofo because say nipa ko wa judge me wrongly abra ade no so nte saa obi ama message wa wasi Muslims kra ati oda se chen Christian I am telling you so wo pe ba bia wodo wo pa eya Islam kra eya Islam what to say imam bi e condemn imam bi da dabi ebi si da hu da etu ka so omo ho omoko enso empie da eti imam no wonu no nya kokko gina azubilai mana shetani rajim bismillahir rahmanir rahim wonu bone mpa ye wie pe odane no wo kwa a wo hia wo bi ono nso ekuta tasba pe o che na salamu alaikum oni na di nkomo fine na omoko fa bra yen ye ha asofo o ma ye ne camp by camp etu ka se sofo yi o se awoda miserable death yi se prophet for ya omutuatua tight memma na envelope yi bi na ne ho ba asem anko obekwa akogina so dem aka say I will die miserable kon kan da because when him say ho na the tight enti asofo no me say eyo omafu na omo de tete aso dem ho ebinom me say 90% omafu I'm telling you odonya adwuma wo Ghana asofo mu o odo na ye preach no enya adwuma wo ho prophet edi na manabasa die nti amana basa ne say oma manyamesom na koye ade bi te say wono ne hunu ne ho say waye boni bi a ne boni ne different from wo de no wonim say Ghana asofo omo pe ene ma omo timi chiche boni mu am ye hunu say boni we de away higher than we de to betimi aka chem say sofo yi o ka chem say I would die miserable death yi ne keyboard fo no omo nwe singers no eno kra pa nye ne keyboard na sofo wono ankasa kra no wonya bi eno kra de so mo de omo nya but enam so no ni de ampie nti media pie ye de o de me kwagie ni munyam eno ne ye say emamo manya atwom fra wodom etu pe ba bi a odo wo pa ewo wiasefo nim kristofo mu nya atwom abefrem nti adani wickedness. What is said? Ono camp na wo no. Wo asofo bi a omuni ni ye free o. Yeah. Enti sa woni ni nye free na sa wontua tight bi ma no na wo man envelope wo hunu me na me man envelope da ne se me ye di mo ma no. Enti sa ne sofo ena nka obi ebeka bibi sa afa ne ho anka onya investigation hwehwɛ mu hunu sɛ asɛm ɛyɛ no kra na sɛ nya no kra nsa na obegyina na aso dem sɛ I will die a miserable death me anka me senka won kan mani mpie ɛno ne yɛse nya atwom na bɛfra wodom arasedan ka nya me sɛ enya de sɛ na mayɛ nti susukuru wa wo susu ye no ɛbɛbɔ no anatifi ɛwɔ na asɔre hɔ ye nyina ɛwɔ ɔmanim nyaatom afra wodom anu ti na ma kofia mponsa kumase wotimi ko gina ne pulpit say nyame adwuma de nyansafo na eye opeso o kire se wonu onim nyansa sene me wo kofia mponsa prophet kofia mponsa okay mponsa etimi be gina ne pulpit pa ese na wo hwa akwa yafono aso obubu ntasuo ton etimi ka kire me say nyame adwuma de nyansafo na eye wo kofia mponsa wo benyame adwum da bai onifo mehu sa akon na ehuru kosoro me say odoni asori dem o no kwa na me ka che odoni asori dem o can you imagine say the very damn hunu kofia mponsa kura video a wono so di matam onim se asem no eye ntro ne yetwa atom so o na yesu kura ye born ba ko mienu osun
it is a issue bi aba na se mimi di ya wo mimu a wo Kofi Amponsa na ntimi anwene me ho adem yakogina wa asorefo anim adem yakoboki a kire wa asorefo pese o kire wa asorefo say you are better than me na me hwa akwaye ogina ho ipa wenim dressing ba akokra na o pese o kire na asore man say wono ni nim nyansa na me say oh unyansa mponi hwe o osofo me nyonko sofo o na asamo bae no de me boki dia pa ni munyam e na bible ka say e ma mo menya atwemfra wodom me ankasa me say I am telling you wo busa question me yi wa no say se wo pe ba bia wodo wo pa e wo wiase hwe prof jewa ho me mame jewa ho wo ba kristosu mu a odo bia anya adwuma o akranya wotre ya do power spin wo te won me abusia wo di agwa mo ja begu abusia me pese ya dane ye ho ba ye nane ye ho bra sisia ye ba ye beto adwuma di so ye nane ye ho bra. Elegance is possible and quality hair you can plunge into our created designer perfumes like Armani Code, Blueberry, Ambada, Dio Savage, Latar for perfumes like Camera, Assad, Yaira, also Dora Collections perfume like Pink Heart, Lion Heart, and Colorful, and also Curation Lamis perfumes. And for perfumes like fragrance rolls like Berry's Weekend, Ophelia, Savage, and many more, contact FC Cosmetics for your elegant fragrance, unforgettable impression inspired by true refinement. Abusia for papa fire oja ababeka yensa was of panyini ababeka yensa na the state science so said na we see two jars as mo amunim eja no aso na ne ni dumo no e be yentene etino yesua de papa speedo so yentem akra na me de ma asem na e ba fa na ma asem ma me de ba yi say in fact continue ya sofo na yedidi asori man anim no okay say ya nkire odo a ebe ye den na asori man no so atimi ahunu odo no ma sua akoye bi wonyonko sofo ho aba asem na odi na kwagina wo members anim no wadi na tem indirect way on say wiase no wo ye wo ho say wani ate bebra be ma ponche ache etina ni ba na ho so no na wadi matem batabu be ne ate benso mo nam a eya na echi pa mi hwe si de odi matemasam am kan say eti sesi ano yaudie bi eden ewo mimu se wutimi agina wo members bebrebe yenim edi matem because say obi atwa ntratom so wonhye de nim asem nimu ompenchire mu unua sofo nipa onu wo wia sister Abraham bem wo hye timi ba bagi nchire mu oh god but me nia sofo na etwa se wo kire wo do kire me ne de wanji nchire mu nipa onu wo wia se a wo se wo no de wonya sofo etimi afofo wa frɛ me ka kire me say osofo hye ho den wate yonya sofo no Oton hardwares. Oh my new mato. O fa fun papa, me hunu de ekoso. Mpa ye ne say ni nyina beba wieye. Wo bi kura wonye Christian no ye Muslim. Kura frɛ me no. Ne kasa wo kan mama abotoyam sonko kura. But me ni asofo de wo say what is asem ne dia I must die. Hey, na Yesu hia wo ba no kwa wa ma na wu. Na wo ananse ye. Eti de mi hunu ne say odo ne fra sori dem. Eti sa asofo na anyi wodo ne dia. I am telling you say members no so omu hunu wodo no kra anya ho hwe. Odo ni asori fie. Odo e fra sori dem because asofo na nkasa na omu di asori ma nanim no omu ni do.
for money remu. Oh no, kura na mka kire Money no. remu. He said the entire majono, the entire majono. My wife a friend me wo back door no catch him say, "Heat na no wedding." Na me say woni. Ya odie wo mi mu. Hey, ente su kokko bi wo bia no mo. Paspino for men kasa bi. Fire with Jambre. Sorry, Papa, he didn't mean can be below. The Awakano may be saying, can me person can be done as but as some no correct. What you share social media na aso for me no akes for me no we are to one man way. No we are to one man way. Who members go now say, what are you teaching them? Enti odon any one pa odon we ask more than yamifie. Like us open the original purpose so there. No we do nonko so for atem no so be kebnu we di atem say wo hwo hu ye me ba wo mu ade odoni ni eti no papa no ya dia se edi she itrim se bible ne kan sem so se edi nipa ne abofo ne tekire makasa ne ye ni do a wo se wo be hyenkom wo be preach ya ka dai tie but adwen ne nye uni do But prophet no wo attack straight o. me no kwa na me ka kire no asam nipa no waka enti dia all ya no kire se wo do oni do enti ne members no muti nanim no hunu ne se papa ye wo preachi woni do wonim se sanko no na ebebu wiase atan a anko be ye bias obeyi ne yira firim obeyi na asori ma na firim obeyi nkofo bi bemben na firim ayi NDC fo firim na wode mo amaka nyina be wurem Chavan. As I was saying, go on for my John Mahama, president. Odi fo anya asemo a. Me say insina bo no menka no. Odi fo de anya asemo a eno menka no. Yo tinya men no. Ogina nya. Papa asidan kenya me say de nipa nim se enye yie. De nipa do o madwene bubu ye no. Onipa bi te say David and nipa nyina say we de but urade so fa makom. So I am better than him. Eno ni ade a meda nyame ase wo. Sure. Prophet fire oja. Papa, wadaruma senia unua asoja na no de. Question is say ene onyame fie ene wiase fo. Ehemfa no do. Okay, they did come that ITA phone in and Yasha phone now. They told me person who time aka and mla aka de bepon. Said they me shasi a won't challenge. Baba, you're 1 hour. You're 1 hour. 1 hour is do me run it on my airtime in town. So, be more question. Nina say, what expressing? Baba the flu. It's a Juma Rat, you have a pant on for 1 hour and come. You much 2 hours. Yes, sir. And I mean, I'm quite so banamicum, Obia would di me at them. Nipa no di matam ne your software. Na me call comment section as na me hu software for a say wise man atupe na say. Na sa wo software 5 years ago o be kan me. Na ye ko hie mu o prophet bediko bia sorry. Yeah. Ama wo hu me ma oba me ka ho me road glass say me fa ne bone nchen de oye bia me fa nchen ne sen. And so onim se nipa no odidi matam me ba correct comment no me correct comment no owom. Hwe enipa twa se osuro mo kese pa ya sofo number 1 esi nipa bia wasase so ntimi me mfa sofo adamfo dia sofo de di minti osofo ne be ka kire unua sofo no be ka kire obi foforo se wonfiri nyankopon obi mfiri wona ase enye omo wa bonten me say the most dangerous people are mo wiase mi ase ya say we ye careful ebinom ya sofo nan kan Ghana sofo no mo problem nie so mo se obi ablabo tumpon e wa sofodie ni ma whether say ombe form group asori etia anase be kasa wonya papa asofo no number 2 uko Nigeria asofo mu a de wi omo ye omo nyema nya bi na Ghana for ye o de bia me kan Ghana for asofo ye too sharp pa e be di ye ma and then Nigeria for asofo credit pen Ghana prophets but the we are the Ghana Nigeria prophets for no kofa ne say omo nkofo no omo su omo mu ye omo nsai wo omo and then the ote wo nase ne kura wo ne se no fi wo nase pe o kwa kwese wa ma obi eno ya de ba ko enti so obusa me say asofo ni wiasefo wamu nyamesom ni wiasefo ni wamu ni wo da me maka wo TV so bloggers mfa da mo sense for be ka say Yesu Kristo ni ewurade meja Christianity
because me promotion no Omo odo pa. me promotion no 100%. Papa say team will be what's say? Me say me can wa opa bloggers for mfa. Da more sense for be page o nsa say. O ma fa Awurade Yesu Kristo, ye Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ba wu agi nipa nkwa me that day na me jai Kristo soma ko join Muslims. I'm telling you. Oh, me na me ka. Me so me kwa koye imam ho. Me na me ka me chino. Papa dey. Okay. Number 1, odo a omo wo no, enye bi na Kristofo wo. Number 2. Enye se Muslims for no omo mfum nyame yo. Omo fum nyame pa. Omo so fum nyame, omo so ye bone. Say the Kristofo ye na. But won te say Muslim ni bi abegina social media edidi imam atem. Tabida ensida. Ana won so nte say obi Muslim mosque bi e wo spinters, obi firimu ko aboko bi mosque wa spinters ni bu befu de oba bi on te sa ade nso bi. The last thing I'm promise say ukokan wo mo som ene wo mo sofo a omu nyina be ye one akame against you. But yen ni mom ye fight ablonsamfo ne blonsam nyuma no. Na yen call for so fight ye back. Minim de make kan wate masia na. Yes sir. Ye fight ablonsamfo wo mo som abosom tu mfuturo gu nipa ni say abosonsom ye we ye no. Na yen call for so fight yen na ye fight abosomfo ne back. Mimi ni kwaku blonsam onko na osofo nso ne me ko. Eti se kwaku blonsam bo me hune so a na osofo nso abomachi. Ebe na ye. Unu asofo ni mom di blonsam achi. Onu mom di kwaku blonsam achi se je ma buru mani ho nko. Opani the wiase adu no. Yemfa Dr. Ogyaba sem emlemu. Yeah. Adwuma a wo ye no. Yeah. So okuro bi so a anka e bia anka ba this time ya ye ni state wasi baabi. What you say? Yes sir. But adie ba ko wo Ghana fo asofo ni bitirim se wo sofo bi nya dom oba no mo twamlato no so wey 7 years obetwam. That's what I'm going to no. As enyo na friend no sofo na de melebeto no so ombesia ma we wabaso acha 3 years no ni so bi. E da adwin na wo mutirim. So sofo bi baso na wo gidin a acha 3 years na wo twam. E da adwin na sem adwin mu. Eni na chese wo do na wo kan ebi nie Kristosum mu Eni aso dem mpo. Eni ho. De sofo betimi akafa wo ho. Anka street for ye. Hey, asemo. Na me asofo mo confuse you. Mo confuse. Wo de be ye nyam ye adwuma na be ye osofo. Wo beti de me kan ase ye. Especially wo ye ho se wo perform miracles and almost start sorry tiaw. Na ya me emblem wo mo ukohwe wo mo number 1 ebi wa na wa ye nyam adwuma over years na ho kire no. Break it through nyam adwuma mu. Se nkofo no omo hete wo yedie because wono wasum nyame na wonko nyame be na osum no ebi na Myram ka kire Moses no wo nyame wonko na nyame kasa fa wo so enti eno hye o madwum ta ya hwe se nkofo no we na nsan ya magada nkofo ana omo tonyom na mebo o mabaso Dr. Kula baby ye wie ye pe ye nya prophetess for mienu any osofo akokra wa baako aba life say ade na me ye nyenye altar bia ne nkwala ne fo na say ukogina altar so sa nipa ne be ade nsa beto so age ho mame kan che Christopher say so onyame flow obi abulu sam to me ntime nje ade ofra ni mfiri wo a wa flow no so osofo obi nye papa na o invite wo nyumtuni aye papa wo ye papa pa sa de wo kana ukura na wo honhom be bless asofo no altar na se Pray no altars na altars. enya wo no sofo na ono inviting because han wo to me see sum ya manyame aye kete. I'm telling you. Ana ye say nyame somfo na dwene ene ya Kristofo na dwene bi bisa se da de nyankopon nya nkyira wo say program bi ba so for fire wo ja na ebe ye seni besi na wa twema nkwala na ba wie na me de me se guom so amaje de wo se me maje no afa na wo be ka de wo nyame no wa nya nkyira wo ye because it was wo yi a wo ka cho na wo si ano kwan ma papa me kanin there oba me DM ma bon so obi asani message so fire wo ja de na wa get back to prophet Ogyaba say prophet Ogyaba wo fear wo bushie man ka bia nka wo pe ye fa bibia anton chen. Let's put everything aside. Prophet won't me ma block ya so for bibli because oba me dey man some obi be ka no even enne kula obi chiro oba be sia
say na me person for fire Oja sempa na enso oben so for can say prophet Ogyaba nintin say nipa no so obehwe so sage wa ya abortion 4 na wodie nyina posa na uni me obi a yebo wadi mbone na me pe wasem o uni ma de kronti ya kama me wo village na me nyame adwuma no na ye ka sofo ho asem na me gidi yesi wia yesi wia na me gidi kura me gidi sampa wa yesa na me be mu no bedu sa level na de me nya ye de to me so na me hu se etwa se me ko na me ben wo mo na ye se wo mu din ni mo eti na me wa ase ya na me ka kire oman ni na na obi a wo tie me ne se Yesu no kro oba ye no oba ma ade bonyefo na ade na se wo nua Kristo ni kwama ne ma wo pese ye dwane gya no ne eto ne twene for what eye ni bla ne wotan eja na sofo pani ne so no eye omo ya kakra bi pena e feel so good o yes sir oh a bit the time minimum sofo metumi afrom the mlato wo ye bebo udi 2 years 3 years we omutumi maybe 7 years I believe so omo cheche omo ya timetable master it is already pano asa 3 years no so 3 years beto now da so gina jani ma dan no obeye wo obeka fan call for no ma ba be say wo afi what the make say afi unu sofo bi level a aya men jeje no nyame adwuma no tina na blantie bi ba osole a no cassette ya Christopher no cassette ya Pentecost cassette na me say ontonebo na wo ba foforo a unhu adwuma we no wo ba mu foforo a unhu na wo duru mu wie na wura mu na wo kɔ wanima na abehu sa nyame adwuma sa de etie enti asofo de ye ene Christopher de ye ebi ye na omo nya no so omo sen bronsam na wo hyasa ase no ebi ye pa ba omo nya ne de ye na kyesa omo nya kura me wo sofo timi akura bi betena amenchen ama hwene fitimi nkwala blem mane duane di mane bibi adi edu tama o free me ncha me gya ne kwan no sofo bi firi kuma se frɛ ne se sofa ya o jasi kanye to me sofo no on first kan no fɛn children as akran so this kan na koma sofo no de koma children so no do children so do mu didi o mafun hyehyɛ ewi asini eja opani asofo nyame nipa no members num ja na memblemu omo gu asofo na ase no e ya sofo no na ase wo madwen ama na basa obi ba ama sori me bon pa esa me hu ade afam so baton so ase dabi ada ya na sofo se man fan se madam fabi ne ko so sofo se mo bi en fan san to so ene wo be wura sori dan we ma ye den na wo be pe sometimes they be o ha na enye asofo no na ase wo madwen na ebi wo ha na ye members na suban ni suban no di free fie ba ye no on se sa no preaching bi ani ho o preacher wo fa hwe se so fa dum che bi aton konwa na me hwe si bi aso dan no so am say hey aso dan kakra sei na konwa we di ese ni de wo ga na kro obi ase oto 44 kra na eye easy da ben na 31st night so ombe yusu konwa no oh ene e ka me and am say oh me tobi because ade we am ye me nyama so fa dum che bia na mo me ye dia to wa ma minchirima ni minchirima se awurade nka hwimpa on kai se me ye ade sei na me bom pai menya bibia agina so we dia nya me ama so le o e obi asore e na me take 40,000 koton konya no 40 hwe se woni pa wono kuraba kura won to ma asore no so fu yetimya begina altar so preachi wo wie ye wa boma baso adamase wo wie wasan bompa ya ama me obi a wanya sofo o wanya wosa wanya sofo just common blogger wo pe papa de ni mani munya munti wo grant interview asem wo kan say esum ni hani hwaka opa che say esum akotonkonya ya umfiri nyame ye mfi nyame esuma kotonkonya se ni pakure ya nso ni buafu se obi kofre ne sofo se o ya antichrist won say me say edoni ni asore dem e wa abonte asemi ba ye yi aga betwitwa nto bebre yi won hunu se wiase ni bi atwe camera besi ne so ka se Ogyaba you die a miserable death wiase ni bi beka bi what is such a wali we kasa
what is stone boy say wakasa mpacho what is delay nka yeah bo am kasa enkofo mo voice wo manimu ayesusu se omo nyina betimi akasa oman kasa oman mebomdua na emum osofo ene wagya ne ohyese fo ne ho ahyawofo no wagya omo wo ho se me sofo no I must die a miserable. Adifo de mu ken na chese Solomon yenkosom nyam ufia na. Chese wo hunu ni se sofo na wogina yanim na ankasa no like wo hunu se odo nya adwuma wo nyame fie biem. What time? Any wow who say wo ye niema. Se enkom sha wo se e wo social media. Juma nyame fa wo so boy wo social media. Why? Enye nkwala na ba sore ya. Ana won se nkwala nkiti ne gugu nte ye na ada. Ana wontimi na ada enipa dom we ya adwen. Yeah. Pacho they make an what say very good. Enti me hu ni se eye ahoyaw. Yes. Asofo ni bi o mu wo system no won pese obi be san o mo. Na konte kwana ye onipa so me. Wa wonko won pese obi be san. Yes. Di omo pese omo nko an ye wo wo. Enti wonya baso ana nyame pagya no o kai wa. Eye dey a etwa so mo di omo ni si so. Minim software me pese me boni din. Dabi. Onya problem a ofa for influence of penny nyame adum binti akwanche kakran na makoche bi okra big politicians bi ba na wo so fire Ogyaba na ma ba na office na ma chende obeyama no na we na nyumtuni kasie bi eba amaso na obeto nyum na okọ sofu na asore sofu na me ofre man be ya de ma no no o ka cha ntufo nse me hu so okọ so fire Ogyaba asore sa so mo bo sa yankọ ma asore Adu refi wa kwankyere ni nyina. Ni refi akwankyere bibia. Ene kire se adwin bone e wo enkofo bi mtu omo ye omo from ho nyame nipa. Unim so omo from fake no omo ye genuine si omo from ho genuine no. Yes. The wo fake na timi akoto nkonya 400. Hwa kwati etie ya na wo pe Yesu ahu ni. Bible so dia po na nya ni sika. Hwo dwamanfo yi Bible so obo dwaman na okoto spray. Be apo no di konya ne sika no otimi di ye aduane ma Yesu ko ni fie ko di Germany no ko ba aduaman ni timi di ni Germany to spread gogu Yesu na se ma Yesu accept ye Bible so wanya ama me no wanya ama wunua obi bokro no ya zan edidi nsemfo obi nso bokro no ya zan de hwefie obi ane ne de what am I saying me be kesi asem so say one na omo from so omo nye no omo mu kura show odo kese sen omo from so omo ye na me nti Ghana fo ni be blase se wunua sofo anya asem na be blani age no ma betena social media un mal ko nti a prof asem ba ye me so camera see me so kasa ye e kasa wa sorry dem ni na dia me question come for Africa Cup and the Ghana for the year Na hu se unya na di mia ya dia nya me yo na osofo power oba life wa beti gabashe baba shofu fire Ogyaba free na ko o share hey just o get there bia free na me dem free free akole na unim Omom kasa na so omubu ya respect here you. Yeah. And me call page so with different accounts. Na me request here na me see mu. And I'm so penny so for fire just eja and I'm say eja. Me na wo di me see a wo buttons go me tiri mu no. Say na enya me na say this I feel eja me so asofo no mo so na say wan kasa ye fa che no wan kasa ye fa che no. Ebuo ni die ndi omo de ma you but eye ni ble any what time. What na ministry match. Wo peja ni nsem peja. Ote na mpache o prof fetche chenye re say ehifo na kum Yesu Kristo eya sofo mpanifo omo a edenti no odo ni asori fie ekum ku Yesu Kristo ni na anya bibia nti o de Yesu ye na ebro mpanifo ne de so o matena nyamso mache o mutimi mmompa ya mawufo nsole da oni frani nte da enka nkyere obi nka na bla bomu nsem ne de akire ni na enkomsa ne yesebi so obi ye fake ya utimu se nipa we o fake yes sir nipa no ogina ho no ne reaction kra na odi be hu say nipa no o show nkom no fake no obi asem kom abapani mu adafo mu munimuni you call this fake
ubetumi abose nkofo na pa abrochefo okra di dance o sofa o ja platform sa ono ma be cho settings nso wo phone so ebia settings na afede adwuma no amana aye tese aye dene se ye nuanom asofo ni na ye baako na BBC a yatan wo mochi a nka wiasefo ntumi nkasa onso oba blamba mu shedi mi ablamba mi so e matanfo kese ye wo do na me metan no because we be done me do be fire me. But the man is too good. Yes sir. Yes. We are very good. Since that Dr. Ogyaba friend me say Abraham Bemushe no odobi a wachira no e firi open na me say san wadwen wo no. Okay. Why? Because so onu moma wo di asofo atem kaseti asofo etimi fresh se osofo nkran na wo nua osofo ni mom na wo ni ti nyame fie no Okay, so cancer boni di atia se wo di ekowu kura no mefa wa asore no. Imagine obede na nyame adwuma wo tumi aye be san cancer for urade Bible so do onya boni da no nto bo mo wo ba sure de me hu onyamsum ni se ye de wo fa ne mam se ya ana kire se wo ministry eno na me hu onyamsum se meti we bibia kokwame bibia kokwame de obeka fa me hu bia so fa ya oja me ade me na me suro wasase so onyankopon ni aban mla asa enye de me ye na wo aban ncheme entie nyame mla na wo be kan na me megai te Christopher ni nsua de no mo me fa wodo ntra so dem o ntra so dem o ne ye mu asofo ubu sofo bu asofo bi nso yes fa di mu asofo me bibi so ba bem de pa obi ba Yesu nchen Moses me so bi so say obi di udi nse nkom ye nkopla na wo se da bi emla no okay no onye de obeye bia na wo be jeje asofo no kura na say unim say fight wo say obi a false prophet o fight na ade ba ko yes o pese Yesu nkom se kura emem because Jesus is a false prophet for baby we ask we and now they also be two o mase it's all fight Jesus prophecy Timi na once the false prophet no wo it prophet just ensaye ntime mma ebe to so aye si ya ensaye be ba je se omu no mu lead no eye asofo no hwe sidie sofo eye adumchei eba ye be kan masem me nua papa bi nyame nhyirawo me bompa ya ma se wo nso hwe nyina wo bedi so ehwa pe na me bunkoto jam se ewurade me da wase se obi gina altar kese so esrama me but obi so say echina yanto se oni mi ahwem bi nako enkofo wadwem poni waso da mu sama to sofo no mo mani je ho pa ya sofo o no mani je pa enya bonte sofo bibi to wa asofo okra no mani je o ahwe ase ye o ye de se ye kan se ye bit no mani age me wo fie na me hwe de wi o hyenkom hwe Nigeria mo ba life hwe Nigeria for asofo omu ko abrochira omu pool craft se nsuo be ye hwe Ghana hwe Nigeria sorry wo Ghana ha never Ghana sorry wo Nigeria ye say ye de ye say ye de na ye promote awo de say ye de nkoso ye respect ya asofo mo wo man yimu because of akoye bibi ye wasofo me ensa wasase suo ye wo fake false and genuine sankofu mi ensa we ni na yemfun wo mo mi tu wiasefo ni na efo na ye ni na yemfo odontre nyame mu na odon be de na aba eno ni asem ebe se shase free eye asofo so wo sofo na wugina nim no wontimi enyi wodo bi adi ebe de na obi asua bibi afiri ho ese di odi anim no obi akire ni sua di odi anim na obi akwasole Sunday se so be preach Yesu no or the doctor Ogyaba na preach ebe ye den no mati what ma odo na celebrate isa say wo so microphone say ye mo mpa ye masofo we unim say Nigeria for neto ma sori cause omo de do mo ho Nigeria for no omo do mo ho pa asofo no omo do mo ho pa be Ghana no instead say obegina taso abom mpa ye ne akai ye nua asofo no kwa mane mu nimom no wode ni be preach mo ye so preach wode na gie ni monyam yes a kire say hwe adwuma we de enyansafo na ayo ahwe be ma afono pass obubu ntasuo kan abusiafo papa ye wo video be na me pese hwe video ne ba na ye de be to de ka no so ye hwe video ne mra sisi a ye wo video bo ye pese ye de be to de ka no so ye hwe sa video ne mra
Listen A to family this. man in a church, respectable man in a church, went to church with his family. One Sunday morning, he forgot to put his phone on silence. So when the pastor was preaching, the phone rang, and it was very loud. The pastor rebuked him. Everybody looked at him quizzically. How dare you? When he came out after service, the wife rebuked him. He felt so bad because this is a church I have loved and served. In the emotional trauma, just 10 meters across the house was a drinking bar. Out of frustration, he crossed the street, bought a bottle of Guinness. Somebody who wasn't drinking, he met people there. He bought a bottle of Guinness. And you know, nobody knows what happened. His hand hit his own bottle. It fell and poof into people's dresses. They were, oh, Charlie, don't worry, it happens. It happens, don't worry. Then the bartender was like, Charlie, take another one in replacement. This one is on me. So he was like, I did not stain anybody's dress in the church, yet they rebuked me. And here, I have broken a bottle, spilled the Guinness in people's dresses, and they say it happens. So, where is the church? The beer parlor or the auditorium? The beer parlor. On that note, asama mu kan na so fanyin so dia to so no ebia na si wo Bible mu omuhunu oba ne se oben Yesu no na omunyina nwiinwi wo mu na Judas ka asem bi na de oba yi na se we kura nka obetimi aton de ama ehiafo Bible ne te no to ka asem bi se enye ehiafo ntina abrante ne kasa ne mu ye kromfo hwe wiawia sa situation no ewa Kristofo mbepem ne o Kristo ni bi di obi hu konkonsa so ohunu se obi akobo adwama pe wasi nipa kro na ye bone baton de onye bone obi wiawia ade ewo ebi a kejetia na se ono nso na oye oba warefo na wo fie na ototo ni kunu bag mu oso on de onye kromfo it will be a rating a bone and said, oh, their sins are different from others. And now master discrimination about shake sumu ama odoni nya adwuma bi. Judas one kasa winim say we serious criminal. We comforted chiamwa. Wo hunu obi a wo hunu say yes wo bo ahya wo. O kwa condemn no say on a honte say wo ben Kristo. Na won so na Kristo nim say we kromfo na so wo de wa treasure na so e. Yam fanhye yentrim ne yehunu se osofo bie ne wiase mu a ne tomo asofo no bie atobon fa yam just say ne tomo osofo bie ne wiase me ye ndie huam enti ansa no wonipa bia be judge ni nua no on tenase no one count one no so ne ho no one check ne ho hwe say if that person is perfect. Na prophet boni bi so chen boni bi ana na boni nyina ye wa ye rate boni nyina equal. Ti enti na obi bo adwama ye hu ne se wakunipa. Wadi agu na sa na adwama bo so de ebo nsam Jim Street. Na prophet pay de na wo stay CIK papa betimi abem. Okay. Ewo asasi so. Yeah. Boni bi so sen boni bi. But also himemu de boni ni na ayepe. De make kan what yes, sir. Say bia wo wie sika e wo bank na obi so kum nipa judgment e be mam no enye pe but osoro ahemem no boni ni na ebi so nsin obi Bible says obi di mransam kron so no tumu ba akokra na Bible say wadi na mu fo nti eni etranton kra na e boni kese o bi u kaseti asofo kra na e boni kese bebeble enim u kaseti asofo kra e boni kese yes so obi anfantu ni trim na ye hu se Ghana no de wo obi atrim ni se oni obi akoyese nkwale bi eye boni kese but wo na ugina altar so na wo condemn sofu bi twa sofu bi gu se no ana ye twa ntro bi ato so awo agye adi ni kra wo so wo fom nyankopon asem
Watch all the very good. What's your ten on the baboon? And one of the baboon. Eti asofo no omo pese odo ni nya adwuma se de na asofo panyi e ka no TV so yi wo tie story na wo hunu ne se ewiasefo no kire wodo sene se onipa no beba aso dem because aso dem members na dia so judgmental etu wo betimi akwa aso bi wudu asori hwa ye se e na akwala we akwa yese wakwa akonyem na yabɔ na sene ye tu na sene ebi woni ye yi ne fra asori ni omu be yi de bon ye ni nefra so yim the next month no na omu ko crusade mpa chaw de mo yi nefra so yim de mo kwa kwetwe no eso wo kra bi na so kra bi ana this is deep asana waka isaro o party ase wo yi watu obi asambo fla so ama nefra so but wo sign koye evangelism e ko twe obi onum wi watu de boheni ko fa de boheni this is deep enti wo hu ni say nyansa bi abɔ ena kristofo ne fa ama asɔre ntimi nkoso sɛ de ɛsɛsɛ de ɛkoso na wo onipa no wo wiase na wo hwɛ mo ɛkwan amofa so amo kyerɛ wɔdɔ ne kyerɛ sɛ ɛne ma mentena me wiase because wo hwɛ the way a ɔmo wo wiase na ɔmo keka ɔmo ho bom ɛne the way a ɔmo wo ɔdɔ ɛne the way a asɛm to ɔmo ho nipa bi a the way ɔmo attend to say nipa no na de be compare Christianity ɔmo ni sɛ nyimu ɛbɛma wo bi a wo so nyame ne kora wadi awerɛho wɔ nimu honestly edu ba bi no mabam kura buye na mi akasa mi nuanom asofo mo etwa se mo kyerɛ wɔdɔ kora na mo ye wei na mo pese mi mu die adɛ na mi nkɔ wiase na mi rebu ma metiam aka me kɔ wiase so na me rebu na me kokɔ dwan ya avram ba mu sha nke ebe collapse Christianity I'm telling you ke kwa bi aso ke de beto fo Pass me no. I'm telling you. Asama prof ka no no. Because odɔ ni nya adwuma wɔ hɔ nti ya na hye mabufo se omukuta Bible na Bible no so aka say the fruit of the spirit is love na wo sofo mu a wuntimi nkyerɛ wɔdɔ nkyerɛ me because we ni me ɛsɛ wo dɔ na wo dɔ no wɔ hɔ no ɛyɛ hwehwɛ anim dɔ enti nya atwom abɛfrɛ ɔdɔ no Bible so sɛ me nya atwom fra ɔdɔ mu enti me hwɛ saa nneɛma na ɛkokɔ ɔkɔ ɛwɔ yaya asofo no ma me hu sɛ edu ba bia me sɛ na sese na mo yɛ dia na ne na kyɛ sɛ onkɔfo ka sɛ nyamesom no kɔ yɛ scam a ɔmo dika because mo kan Bible ni susu ampa but odo de wo Bible ni etwese mo kyerɛ di kyerɛ mu nua na sɛ wo se wo nua etofo mo a pagya no to wo ka kyerɛ Simon Petrus sɛ hwɛ Satan pɛ sɛ onya pon so sɛ buru na so masama sɛ wo yɛ den a wo so yɛ ahye wo nua no den ɛno kyerɛ sɛ mmerɛ yɛ betimi aba wo nua bi afa but de enti a wo wayɛ den ni sɛ wo be pagya de wayɛ mmerɛ na den na yɛ de yɛ apen so ide obi tofo mpani ani agye yenya topic e be preach Sunday omo betimi disend nipa na preach Sunday we beti wiase na opeso oba be dwen Christianity a na ne yam hyehye no o se me ekura yi e bia na makoya mfomso bi omo abesan de me aba betu dwa omo abesan aba be kese me odo na ni nyamesom mu no ema ebedu mre bi a wa nhwe nyamesom ebe tofo I'm telling you because odo no you are like just me no brem na fa wie ma me obi di abasa no nti na Muslims fo eyeyeja Christianity I'm telling you so omo fast omo so sa because we hear more Muslims no we scapa cha Christopher because odo no ye adwuma a lady bi wo hu aso won kwa asori biom mia me ko so ne nsa pe se won ja me asori me kamenu mi se me so won kwa asori biom na mi se dentia o se asori be ko bia asofo no pe no wan ka se memma wo sofo no pe no asori be ko bia asofo nti sa kwa de on kwa asori biom ye hwa de to papa we sisi ya on mia na nka Kristo ho adwena na se asoro ho adwen kura no nke be firi mu ma biom because bebi a me kwa akonya nkwaje no omo na epam mi me nkwa na me nkowu ba bebi a me kwa amese no omo agimi atum enti in this case church no eboa amani patimi asakra na asa church no mo eboa mani pa asai mo for now na kwa say asofo ni mum ebinom ama ahini enum enum nyam tofom media maka bisa je1 meka je1 say me sisi a asore kura na asore ho do aye firmi mu emi bia wo asofo no ebinom bia mo ye no ama wo som nyame kura na enya kono enya wunya sofo ho be ba asem na wo sofo a wo betimi aka nkura asam bia kire wo nua no ma nyame akire wi apagye na gina na unya sofo asam to wo mo akwankyere wi na se twabo no ayampa BBC asipen na mmom nsam a wo ka ni nyina oboa watwa ntratom so na mete wo sei na mehu temfifiri na mehu temfifiri na mehu temfifiri na papa ya frɛ me a o se prof
What did he say? I'm a didi. That's not me didi. Oh, Prof. What didi? Now na Apostle General Ray no so afre me. Na I hear afre me. Na Jaguraja afre me. Na we. Na chese won say odo bi ye adwuma. Yeah. Enti anya odo bi omu yi na di kire me a. Like aka me hu kwan me fa so me survive. Mo brewase. Ewiase wo hu. Ade bia wo bi nye bi de bia wo yamfo so be pie wu. Ye nyina ye di sofo down. Your first time we di sofo down. O pie ni we di sofo down. Your first time we di sofo. Oko ba biem na be experience. Enti me ko ba biem a na me ko ba biem ka me mama me sofo masa. Oh, sure. Papa don't can you. I say adwuma ba ko we do no pa say. Professor Asam de na no kan no na ma dwene me bro. Odi fo ko ba biem am be di sofo. Me. Papa brem. Na me adwuma ye de. Papa brem. Eh de pa. Uko ba 10 times when you cry me am de ba be say. Share their prof come in China no. Your first soft be Elisha Kofi Osedai. Maboni di nya bone kwan so. Or me refi baby or. Yeah. Yeah, buff Afcon and one sem be by. You say Rashida Black, you say Rashidi Black be one sem. Openi and the bar social media no more can. Na me ti wodi anadwo na bibia me se me fa phone flash off no. Me fa phone flash off no say when ni na so fire wo jani. Na wo gina phone so. O se so adai na me se so fo. E pese me be hye wo nkran. Na me no kasa say de ekoso no. Nyanto boase. What did the soften catch them? Was this awful? Me nam kwa swa me nimba be a meko. Now was it ye killing the heart and I say, as some buy no not the down for software in your program on my year posters. It will clone the software not ye posters in there before. Me kind of life, why a life, and then trying to meet ya. Was say the and ya some na banana comforting attending I am the yaw. Now, nin soft no in your program no. Assembly by and 2 days what me pull all the posters down wow in go form enti oni me number na dey na me friend no na nani gye because onim dia baby okọ so okọ kunu hu okọ tunu watwe so onim because wase ni tiri mo hyehye no masa na ensam say na ba on ya be kasa sofo no mo ye dene but entesa edu ba bi a etimi wiki kakra inte du baby omu hia nsa na Yesu krase osui edu baby a Yesu wanya mre oye mre ema wose na honkro be share ne din eti Yesu kra na waya mre honkro be share ne din kwa na nya ntro ne atwato ne so nya ntro na chese na o share recap eti say dia ase vision already aba toto ne o share dia na toto ne keke eno kra na waya mre onya ono kra na me dia ya se de twantro to so se we repo akwala 14 years ama asofo agye asofo a minim sankomu nyansa no wetimi agye di enne Ghana ha kwala 14 years woni abusia the doctor who make good revelations power and confo so musia ho obi a ye babu na kunu nya so da tobo ye babu na kunu kwa ye de kan ya che no heavy yo ansa no oba so no kwa obi abese ne den me so obi aba bese Yesu so no this is a deep okọ be police so a deep for miensan so sa bese ne den omo baba bese ne den aden so yesa ne den o ya will on ye problem na to ye nse ya we sa we be ba anka ye nsulo wo wa na to wo wa na de oni ye dwuma so ye tia wo wa na o sha ogu animu ase Yesu kro nya prophetic advantage kra no hunu say na eba besi no kra o ye weak na me nka bi che mo all of a sudden na aba na wuni asofo a na wuni asofo aba no onu hia sa wo be sane den no na wo ko media me ka kire wi ase ni na asofo ese wo na me pom asem asofo e kom wo asem bone na me pom asem nya sa asem bone na o ka me gitumo minim dia me ye di mi da nsem a enim aye ka to me so yes dia wunya experience e kire oni o ma bebu very good obi ma me kan chem say e na sofu bi yes sofu bi akorepo bi a magye dida ni menyini da eyede na evidence because o ma twa bi ato me so da eyede na obi akorepo akwa 14 years ona ho ne na mo ma ni na ene kro oh David nyi na ene kro enye nsema e wo so se on asam ne ba say one anom the 25 account yeah watamfo so hyase enye watamfo no so na bonti atamfo ya sofo any be problem no get me sen kom wie ya afcom re so
me wie ye pan mo nyam se ba afi na enkofo ba ma aso no e wa bla game bi so le mo de mo jimi o as we are so be ye pan na o bi person obodam o ba bodam abodam se si abla ko enya fe eni pan aye ti o asampa na me kan yes sir ga no wie ye no ga no soliti amene adagraja oba abonte be kan so sofo bi na sase ye oh so me twitwa ntrongu ye so keke na wo de hwade se nche bia no kure bi so bedadi no ye behuru ni po se chiri nti wo ye we na de pa na wo ye dia me hu ni so mo kro mo nya sofo me because osofo pa bi adonipa asam na waka no omo nya sofo osofo papa bi adonipa sofo pa ni bi a wagidin pa me pune wosla osofo me tie da metumi na si aduro so na me johnny wo koto se wadi nkumi flas ase so se wo kwa kokoto kankan nya me se na me nya yi tira be sen kom Savricos be fa cap Ghana be say Savricos for ko bobo na esebo fo asofo ne say menya papa me di moti ala se nkom ona me hu say etora bia nsem bi o kafa anwa no hu say o mukura ye fake kura sen wo na because so fi nyankopon a wo be hu say enipa we ofi nyame wow di wani be hu say nipa we ofi nyankopon hwemfo so bata nipa ho obie ni asase so senkafo 7/2021 mo pa mo fanto screen so wo se wo bi ni asase so obetumi agba blaboten ni a onye bone da enfum so bata nipa ho eti se obi kofum onyame mu no che so e fake ana wonye papa ana wo de aduro na ya sore da bi wa fum nyame nipa ni nya kasa kire wo nya odo a ye be so ni mu ne de na gina ho enti so bi o mutu nipa san o mu ni so mo bomoden pa bet se me konyim na betuma san de a ena menyima me yi agu ti etwi ni yo enti ehon na bone ne kura be doso mo dan won na omunya wo hwe cause me ye edaba me ba konyin san ma wu ye ba ji position afri me nsam dan nya me mfa kwan bi so na me nko se yin san ntungu very good said ye nya me position what you say yes sir be ye mo no ye be ma kwan se wo obi a wo yafta won ye na me preaching no yafta ye dwamani bi ba obi a wasase bi a wo yafta wo ye te du de din a twa se wo yi yafta nso pie enti eja mimi hu ni se o mo nya asofo enti doctor da on wonna because so we ye sofo pa Matthew chapter 5 verse now see nshane mo apata for mo na obefro nyankopon okay tin yo o se nshane mo apata for na mo na obefro nyankopon menti se bi si obi ni obi ntama na wo pasundie se mra pene se wo ye nyame ba be wo pasundie na osusu jagum sa de nsa ya den unye nyankopon yeah so you may think say who work me nyankopon but who nye nyankopon sure yes sir ye be bie phone lines na tumtimesrew ye akonya ne ba low TV set no na efre se ne ye bete wonka prof ye wo video bi a me pese ye hwe ye hwembre come quickly all instrumentalists come. God bless you. I really appreciate you guys. Stand here. Where are the rest? You are a thief. If you play church instruments and collect money, you are a thief. You are a thief. You are a thief. Satan's cousin. you know asofo ni bi ni o asofo baba de papa e be gina ha wo ye enko ye se omo bo instrument na se wo from so omo ya akronfo a wo sofo na won so wo aso dem ho won so ye man ayatai omo bo instruments ewo mu se nyame adwuma ye no ye ntuaka but we have motivational tokens bi ayede mema instrumentalists enya bone omo nyina ye adwuma ewo ho enti se aduane ba nyame ade kura da mu a omo nso nyina kan workers na ho
enti etwa so obi anso nya bibi nkakra akra ye den edi sika bi epie wa so dem ho ye mfamfo atwede mfa nkoma nyame ni nyina ye de ya asori dan ni mu adwuma enti edu ba bi no na Peter catch omo se omo kom kotonton ma hode no mo famra yeah why mo na na otonton ahode no de aya mo eye nkofo bi a eye asori na sede se tuetue omo rent ye den ede ma omo na me mo kakra akra hye omo botom no mo anya bibia ye den adi anu ti na no wo hia se sika because that time na Peter oni TV station bia enti saudi na chance ye enye ne but omo no afa ne say ebia omo GP instrumentalist for omo nyi pay eye motivational talking na ye hyehyɛ invip de ma nipa no za bi nipa ko no nam kwa so oba bebo instruments wa nante ne ba ofa car dia wo fa car so no oba bedu ye eye den ye fitia no pakopa enumre so so didi eti ade no wo ye adwuma wa asɔre ho na wo frɛ ne sɛ wɔyɛ krom papa so fu unyi ni sɛ ne nsachi na ede ne media me hu sɛ menopause na ache no because we hu hia kra sɛ wo frɛ the word chief omo ye akromfo no eni kwa so use ma instrumentalist ne anwomtofo omo nyina ye adwuma te sɛsɔfo omo nyina ye adwuma wo dem ha eti media me ne nya adwuma pass me no wabusuafo ne ye bo machi no sɔfo no mengi ni sɛ ɔka sa asam no ɔka no mengi ni ɛna ɔka sɛ bia wanhyɛ da nka ne serious ɛnyɛ ni bresam no wɔka but sɛ ni bresam pa no wɔka na nko wɔnka one wo use word bi ne ɔno wa pɛpɛ ne sɛ kyɛ din pa kabeso ɛnti no ɔka sa asɛm no sɛ obi ɔbɔ instrumentalist yɛ krɔmfo a wo sɔfo a wotua ne ka no so yɛ krɔmfo wo so sa sɔfo so yɛ krɔmfo ne bi because woje tight woje afarebo woje offering nti sɛ wo power sana sɛ wo kɔtɔ power na ɛyɛ wo ka kyɛ ECG sɛ ɔmo yɛ akrɔmfo ɔmo de ɔmo yɛ akrɔmfo but nyɛ sɛ esike na bi na ɔrekɔtɔ ɛna asɔfo no ebi mu fɛn hyɛ ɔmo tirim sɛ edwuma na abɔ yɛ sɛ ne yɛ no ho ɛyɛ obi professional work a wɔyɛ obi hyɛ da kɔ ho school ɔkɔ ho legon kɔyɛ music na waba abɛtena waso de ma ba ma wasa wo de agye osika na sɛ du sa wo man tie ntia wo so akrɔmfo wayɛ nyame adwuma wie o edu sa wo man bi o na wo paa ne krɔmfo na wo a wo gye sika no firi nipa no hɔ na de wo begye firi hɔ hwan ne krɔmfo wo kra na wo di ka tutu bɔtɔ no mansa wo ɔno so wo ba begye ne de nti sɛ popi akrɔmfo anka wo yɛ krɔmfo kyɛ sa instrumentalist no but when you so word ni ye amo yɛ akrɔmfo sɛ ne baby bobi anka onka sa asɛm no na sɛ ɔmo yɛ akrɔmfo a ohu ɔnkɔpɛ ne ma na ɔmo bɛbɔ instruments no fɛ ma no ɛne de on tue sika mbia ma obi a but on fɛ ne trim Yesu Kristo on fi soro bɛbɔ instruments fɛ ma no asɔfo bi say no wɔn yɛ wɔn without a prophetic office o hwɛ sɛ no si gyina hɔ na hwɛ sɛ no si kasa na o sɛ wɔnyini kakra nti ɔno akasa ne na prophet kan monopause on value onim si de city monopause a nti no we dey me sɔfo de we use sa word say instrumentals yɛ akrɔmfo a wo kan a friend say Nehemiah chapter 12 verse 44 sa ɛhɔnom na ɛka a friend say asɔfo ho asɛm ɛka enwotofo ho asɛm ɛka wɔkyemanfo ɔmo hwɛ asɔre fie ho asɛm sɛ akyɛde bi aba saa nkɔfo na nkɛfɛ hwɛ wɔn ɔmo nyina yɛ adwuma wɔ asɔre hɔ mo nyina yɛ adwuma wɔ asɔre hɔ ɛyɛ wrong sɛ papa no use that word ɔmo yɛ akrɔmfo no ɛyɛ wrong me say you never value musicians until you get into prophetic office wo value ɔmo da wo ahwɛ abɛka sɛ ɔmo nyɛ hwee ɔmo tɔnyom ɔmo bɔ instruments wo value ɔmo da so we a teacher you never value them because a teacher won't pay the day a teacher won't pay the day I don't know how much talkatives that is a so your teacher be our value instrumental but you be your prophet power value instrumentalist and master where you know say your settings I'm telling you because without musicians how can you enter into a certain portal there are some dimensions it just say nyom to ne do wura ho okay edo baby na nya enye dede nyam pa bo nya bibia wo obi ahohombo ne asi so no mo de na fa ha no mo de na kosi adumfa na ente nkoda akwa na stand na wabodam he kopim so kofa David baaye kofa David by was shase so bonse nko tonwum na ehwa pe na ade na tie free nani so
masa there are some deliverance bi wo hokra na ebi wo ho a ehia mpaibo ehia hwe ehia nwom to keke se obi nto wo ya ade yi obi nsuma ni suo so from say cream honhom na tia yira. And so you will never value instrumental, you will never value musicians until you enter into a prophetic field. So we rap prophetic field mu pa. I want to boys are to for here. Na se wakwa gyina ho pa na winya wo bi obeto nwom pa mu different dimension mu. Na afi wakwa hye nkoma me hunu sa wa wotre wo se me niba. Ehwo na wo ba gie di say enwom to ehu hia. Ayade ne Nyankopɔn ma akwankyere kora ma Joshua akwankyere wode anomtofo ne di nkan. Ero kire bibi say nwom to ankasa it is part of ministry. Wutimi nyi mfrim nya wadwene say e na me de ye kyerɛkyerɛ nkwa won value anomtofo then you don't value the oil upon your life. Won value musicians, won value instrumentalists, then you don't value your calling. One ankasa wo mu enti na wo mu instrumentalists. Yeah function ye tiri mu say instrumentalists from function team say enye ketua ne atua wo mo ye nyina de nyame de adom ye ne ye no fie ho but de bebe bia no ye no mo nyina ache eye motivational talking ye ntimi ntua mo ka Nyankopon na de akatua papa na kasa be de bebre wo media so sofo bia so be disrespect instrumentalists. I will never do that. Okay, sir. Because I know how valuable they are. That's it. Prof. Eja 1 Corinthians chapter 9:13 was munim say one na wo ya sorry di mu ano e di asori ade no bi omudi asori ade no na wo ti afori mu chia ho nso didi afori mu chia no sara na Ewurade nso ahyehye wankasa nipa Ewurade nso ahyehye won na kan sempa no eni di asempa no omudidi ho enti scripture we ansa sem ni na ebia obekom sofo de enti okasa ebia na instrumentalist bia ye na de bia wampe enti na ode kasa asem but adwuma na ye no even untimi fa osofo pani bi pay e ma obi a ye wi e be kan ho no obi a bia no obo Emma Dr. Ogyaba was 50 million a month. Now I push you your package so person the same 50 million. Say be na all can once a different. But say oka say who did ye jawana untri o mo kade that is totally wrong because almost a yejuma. Ko opon ansa na o mapon because ade ya ne say won pon so na instrumental as asole kofie. Won kra so bete. And I said the prof can say wo ya sole na wo anya instrumental papa backers papa nyomto for papa amfa wan hyase a hwe who charge said there will be form because adwuma na ehunhum ti abosomfo nyimpu omo be hye omo abosomase a obo nso omo di agro and di kan de frefre omo abosom no enti maye nkasa omo boy instrument ni we hwe na enti unim nyansa se Nyankopon obi a obo abofo bo obi a de otonyo ma no wo so Lucifer no ama ne power denti no kukuru power man power anti se wo di tuanika what nti wotonyo mame a watoa wo so amesem ni betua wo kanie je power we no the man and then what they are saying instrumentals for no they are doing very very well they make cancer omo ngro omo nye o ye sofo so na wo sika na be hwe instrumentals a hwe omo ye na wo hwe me so instrumentals na wo hwe sofo bi ase na obi free baby e ka cho so je 200 million wa ha e no ntere say e ko je 200 million wo sofo no so ase en satie ni na anya pe no a pe asa ade we say na ese ye hye no so o hwa asori bi te say papa daga asori omo ankasa hye da grumi instrumentalist for no o instrumentalist for ni bi so prepare omo pre hwe say wo ba asori ni mu frichi wakora wini mbo e na papa etimi a group mu no wape obi wa kyerɛ mu ma be hu bo mu hu bo wi a motivational talking be at the Bemombiano, you must accept it because you were nobody. You were ya grumu wa asorinim. But ubes at the end of the day, no, ya frame na ya chamo driving no. Kohuro car na de botro. I feel be free everything when I'm ha. Ube free we when I'm ha. Ube free we when I'm ha. Ube free we when I'm ha. We so afa ha. Na wo buza say na edenti na mechira mo se momra meya mefa obi ma mo se mo omma mema mo se nimde no ya mamu nimde se mo mfa ntena fie he ya but at the end of the day obo se na omo kwa akodi nkofo foforo bi a omo akasa de omo nimde ba ye dada omo di omo chi na omo kobo shabo eno na eba sa obo se na asofo na fa ho na omo keka nsem tia ye den instrumentalist nto omo fa sha omo tirim se suban no so hu hia se wo asorim na aba benya sa talent no na sa waba asori mu na sa wo so ye member dia
maybe be and see who kwan when the software and try to say the honor papa te so software or can't then create your crana who ne say a one family said your papa can be beat our own free fee and entity bushiamuno or mon fan ho brasian fan nante na the obren hoase no nyame o man so ni minim so mentalist bia obo keyboard na software etiane pa wetimi suare no watam na ta watam na nneoma no wa pie no okọ no wa gya ho saa aso dem ko di agobedi di watam ene ade minim instrumentalist for bebre smi no de woni nimu saafo ni bebre because one o manante nti ye suban omoma suban ne nkasa na enye se bi asofo ne value omo mi say me instrumentalist for us because I was once a shabu boy nti no minim se de eneoma eye den ekọ ewo instrumentalist for mu but omoma eye discipline bi nya adwuma se wo ankasa wo ho na onkofo bo instruments ama we do say wo baba be preach a wo behu ase o ma so de apie no omko eno kra is an insult omo sha say work around their attitude towards their men of God, and I think say everything will be on point. Okay. I feel me dem asem be wi omo hunu ne say instrumentalists name musicians na omo wa so dem omo na add up ma wo honhom ye den omo na add up. Christianity and spirituality, they are two different things. Yes, you buy them. You are instrumentalist be odinachi. So on them me patch them. But you babe do another dispensation bia. You be here for. Na be dinachi o. Na be dinachi, but you no be bia na omubo base. Lady be Tony Mano. No sambo tamboli. But ya pensi. Yes, a personal lead guitar bia ni ho. Na bass guitar ni ho. Generation na bass guitar for ni lead guitar for or a hand time wo mo so too much. Bro, so confirm for frama. Omo wa hand time too much. Bass guitar for ni lead guitar for. Omo wa hand time too much. Omo mro mo ho ase. And afa keyboard for no. What time was obi ba beto nwom na oni nipa kro no problem. Obemma na high pitch bi na nipa kro no tiem say ya na afi bibia pascal. Omo ma suban bi nya adwuma no mo hunu ne say omo so ye adwuma te say asofo. Na bibia be kama. Okay. One can say say we nyame adwuma na etwa o kakra na say we ye ne ye. Akatwa nka say we nyame adwuma mu nye sika o. Ebeba. If I were asma okay, sofo no ho. I'm so the Colossians. 3:23. The whole do not the cast as some said I can see I say a you may be on some war and flew him nay but men yet said a way ya many pa. Yes, said a way ya upon semi a could yawo. Aye. Or I sent to Yawokano and one hour can by softens me shall say or the horse on a casa. Say or say Ujia could tear away Crawford until Omunia later and I met you on Moka. That's as it was or some pabwe galia satire the beba. The person may say a bimu pass on be no more coboy now or my dream now was a what I say, but Omure fise. What Jessica month, maybe 1,000 citizens. Sign ya the any free wakum. Sure. So the profile castle will be out in your man amount high key. Will be on soft on the crown, it's me now grudges be none. If you see the dear software term crowd or much class on my better machine, no say or more, but AC and you see the Biana. So you child cap billions a day, not soft for now, didn't you? Which me did not tell him. What dream, actually, one. Si kana crown to me for mobra. When yen shampoo. What you say? Ya wo sika mu nhira wo. Enyo wo nyame nsem mu nhira so wo. Na aso na sika kura ne no menko a. Okay, Bible na we say when money failed in Egypt. Na sika e betu pressure ka oni asem buso ne ade. It instrumental so mfa show mutim say sika bia de mo enyo makatua. Sure. Eye token kakra bia mo ankasa mo mfa nhye mo. Yes. Obi enu obetimi atua omo ka. Okay. Talent ni de ode mo ni awurade. Enti nyankopon na na betua. Ode akatua beba. Said ye nyina nyankopon na etua ye ka. Ede ma ye. Osofo obi enu obeka se ono nso wonya hwe. Asofo ni nyina obia nso ne nsakọ na no a eye ministry na. Okay. Enti omonfa ebu ese fatan fa instrumental. Any dey me pacho ya the number na to screen ase. Obetimi afa number na wa frɛ. Obetimi afa number no na wa frɛ. Me fa nipa 5 pɛ. Ebre ne kɔ me fa nipa 5 pɛ. Enti no obetimi afrɛ. Obetimi afrɛ na ye di nkomo. Wonti bibia ase so obetimi de wadwen kyerɛ dey. Aba na ya bobo ho. Nyame edifo no a. Okay, hello. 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 Udini sana ka se friend. Hello. Odifo. Aha. Pacho metia papa ani
Mama Shannon. Okay. But you're different. I'm a soldier for You're medicine. But on your mechanic, as a man, I'm working. As far as of money. And a camera, I say, Yamifi, I saw for Nan Casane, Yadani, and Huawo, and Yakikayo. Now, here, as a man by ya. Now, here, so for be naturally. I want more cassette, papa, good papa, you must say, I can't sing beer. And get some fitting and obey us of woe. I don't begin now. Omo fabra bubi mu ansa. Omo re fia bra bo no mo fa mu. Che omo fabra bubi mu ansa na omo begina sa ampempen so. Eso kro mu gina topic le so no. Omo be kasa tia papa ni na ye wo mu information a eye negative. Aya na o mana yetia edom no wachire wadaroma. Bacho yo. Enti enenu ye se asofo ye no do ye ho. Na ye ma odo no enti min kwa nkosi members ni sene ya beya wo nyame adwuma na ide ye no ebitini aye kama na aye de because uko ye nuanum kramofo ho a enti sa okay enkramofo kro mo two groups as obi atimi ko bompa ye obi asori dem eti ye sere asofo no de suman ya ye fa no a ye de condemn ye nwenko asofo no ye nyai ye papa de hu ni se ye papa no onka group bia ho Ghana atopo group bia ho Ghana enuntina omo ye ta enibre okay nyame shira o nyame sofo nyame shira nipa no dos wa chiri ti fasi mayen hello yes sir within is an aka say friend but your friend pastor Emmanuel enwumre ni nkomo acha me kasa fi ba gini yes sir yan kasa enwumre una kupon insha mo ye di media mo di mpana okay na ye papa nya kupon insha ye ko uja ba ye uja na ye na ni jipa wa doctor sila banda me di media isu ye na ni jipi ni programs me ke ni bisu me na mo pam mo so mo di kan wo ya me kan so mo so ko mo na edi yinku ya da say shira nyame ya doma ochina no pa asori bekoso Yeah, sorry. nyame ya doma ochina no pa asori bekoso ya me pacho hello Baspino nyame ya doma ochina de na wo kasa fa china dwumade no hello nyame hello Hello, good evening. yes please we didn't say na kasa free That but I'm talking about Papa Passy. Na ni papa no say instrumentalist 4 year akron follow. Wan kasa ye fi say. Na kasa ni mba ko no ko form say o mo be boy instrument ni wi anka wi obo mo e ja na edi. Ekara mo e ja na edi nti no mo kan say so wan kasa ye nti say nipa de o ya dia o ta ye nti say ko fo ogbo kaka fa mo instrumentalist ni ko so kan say o mo say we akonfo. Yo da mo ni ya mi already shira hello Tipas bino nyame adom ochina asore bekoso ochina asore bekoso nyame tumi bekoso aye dwuma di yesem bekoso aye dwuma yense be ye dwuma said ye hu last week no ochina be chance because the brand nya de bia wo de onyankopon aye nyame oya one with God ochina be ye nyama foforo so enti wo fi a enti na fi nyame ochina no pa acha ye no nkro na de mu aye ma because last week na ye asore kra na ye expect say basa nyame ye ma na boro so but ochina so de bra na be hwede nyame tumi hello yeah hello nyame adom ochina so ye the door ochina so ye the door epono ye be fem hello yes I'm pacho dini say na kasa free me pacho kasa wadaroma okay
Okay, yeah, for color be a brand call. Papa Chia ni Papa community. Me chia my wife pay. Omo maka nyina me chia obi. But ma chia me ma me aka, ma chia so ma. Ma chia be ifo nyina. Okay. Pastor Pino, answer me my grandpa so. Me so me chia I have a message account, Pastor Pino. Last week, you friend me they send me too many. Say, address Sarah no on pay. Sir, What's a message account? what did that Mrs. Address say that? It's no what to Chani uncle. To me, me address say. Grandpa. Akra ye last word no watch ya wadofo. Auntie men come last word. We are watch ya wadofo no watch ya yere. The make can say yemfani de my sofo. Ewo adwuma no eyedene both physically and spiritually. Yeah. Nti Ghana youth now oba social media no mu di atem no mu church no meti asofo no. Put stop to it. Okay. The nipa na okaseti ya no se wusia no wana ebi kura nka wontimi mpo nhwe na ni. O be twa no kra. Na obehwe ba bi pempenso a nyame de omadu nso a wa akra obefere. Se nipa no so obusiam nso a nke bia obedone pa aye ne ye. Nti yenhwe saa ne ma ne ye na yenya otan ene ensem keka ne matwitwa ona ati. Asofo nso me bo mo so a my say dating to suffer be aso. So be chem say better no and obe sisi na wani age. De etu nua o ye yem sa na won so de etu a ebeyew. Obi enu obe gina system no so akoduru awieye, but obi blema janu na wondi support no na emboa. Enyenyenye kula Dr. Ogyaba workers ya obi twom ka bosome every month no. Ebi ombabro 10. Say sika no. Say sika no say nkofo no say bia wan kan ma mo man ka bare say ni bebi ebi mo nenam ebi mo padwuma kra bi o munya ti eslemo mo ma yemfa ni die ani bibi e ma na asofo no nso mafa konya we so kan say adwuma no eye oyaw ne ensem keka Matthew 5:11 o si medin ti e be twantro atom so ti twantro to yeso sa aya yenya ntoboase ma wono mo nka de ombeka bia ma ye map down to omo level kra na omunya say yabu omudi kra kansem na obi ka wasem na wamfi na a very good sense say wo kra obi fi no ufi na nani ayedai na ni agye say wa beso me so because be pretend say wo be ka wasem na wa beso so na wanya wo so agina na wo de apagya me so so me say wo kama sama obi a me wo be kama sama beso so bi a Kevin Taylor wo kama sama na me so me de kasem because o nipa na wo kama se me bia sebi ombo bra enye bla pasem enye bla e bia na o me hu de wi ameka no followers kra na bia na enu tempo na wo ope se obegina wo so na wo de apagya me ma wo sa chance no me ja wo sa no aye de obeye bia ni wo kam ya me koka ni bia me pagya no na be boa ministry na me fa so de preach edi preach ya to wo na me kan ti me hwe doctor ya da post bibi most of the time mo kana say no post bibi no de video ato aso aya na mani jepa ye pa nti me slamo Ghana fo me pa mo chew mo ma ye mu ya sofo na obi nya na obebu na ten na katwa wa asafo awrade ho na Bible so say asafo enfiri nyame ne nyina o de efiri nyame ne gina papa me kai first da me si ano no kron kai e wo yislegon sofo bi aso efe ni zowe ne nchen say me koto suit no so be wura ho enye no ache and so still now I didn't ho or tonta de be 20 f was say now the kona me gina me di shoe back one me select so me hwe ndi na say hey de we as back ready na ni wonti man ka just say I won talk was on select so hey if you na man shop wo bi but so mas I won talk here we just so for na be pie pie na was that so e wa pena me pie na me call here it's doctor nyame nhyiraw ani wadwuma pa de bia me kasa be bia wadu o ministry mu no obi nso nya waye enye omom ka wasem ni na na town ebi ka wasem de aboa wo sometimes obi do na wanum bon wa on kan kire wo watamfo na be ka say wanum bon na watimi akopepes papa twitwi nti be da ase said your money na church or my wife me so me chia my wife nso bi akra no way doctor dem no busa no oba me birthday me the next day okay my main car bloggers from far me be patron is so ya enti buda mo fa oye akwala awasi so a oye nyumtuni ne ho ye fe
Kumase meyere no. Papa, no, you're sure you be who way? Oh, me Nungwa Coastal. Okay. On a master. Okay. Coastal so we suffer fire with us. Okay, now you saw that better. Fridays per watch night. Okay. Fridays beer watch night. Okay. Yeah. Okay. Yeah, chia don't for your town for ni na. Yeah, domo. Mungu so mo na maboy ma ya bedru say. Te onyame nka mo ho pa. Eradi nhyiram na wonyam kese. Dwena pa. Na dwene pa be hwe wo so. Shalom. Peace. Bye.